Abusuafo Sabre Yewura Kotoko hene na setu ana waba bedu ene na gonja Yagbonwura eba na wode odobebo dom na oni Asante nyina aba abedi ene Awukudae amano aye kama enti ne ananom gonja ba omo ba ye no fe Yewura Kotoko hene du anu a wo ba betena se na yetumi adi Awukudae no ama bibia atumi aye kama gonja fo omo overload na panyin da wo mo ano he pon da mo ano onya ba be ja fei na Yewura enso aba obetena se na bibia atumi aye kama Yewura mai hene na brempo fo gina so Sabre wo mo abetena se ya nyina ya twan na no atumi akọ Come on. Aye. Sabre there. Yewura. Aye. Sabre there. Atunasi. Come on. Aye. Yo, Sabre there abusuafo na yo gonja hene no onya atrase Yagbonwura na Sabre watrase kama no ai fedodo omunyina so atna ne ho fe se de se ne fata amamre amani kwan so se gonja ai gonja na watrase no o se de yega gonja Osigoro ja any gonja goro ja just a land of red cola just a besekoko womo owo besekoko no na sa na kane no ye hwe womo a ye de afre wo no nti no so obi pe womo ahwe na wo pa wo se goro ja na chese womo besekoko no ani gonja nti nei gonja womo overload atumi Yagbonwura na Sabre oba bedu anu mo a watena se na oni Yewura Kotoko ni Ghanaian Asante na eba abedi Awukudae ene July bosumi da dikan edikan no omo ba be abedi Awukudae no amana ye kama na bambo fo na Sabre wonum nyina etina ne nchen atena ne ho na wo mo boban no na tete sede Asante Yewura transi ananom enyina etena ne ho ema ne ye fe no sa so na wo mo so de ne tie wo mo so transi se ya na wo mo so ema no wo nyina so atena fo e de kire obuo ne ani die ya omo wo de ema ntino na eno na wo ho no afina dwumadie no ebe hyasie afina dwumadie no ebe hyasie ananom Asante nyina so atena se e wo Yewura ho afei ananom ekoma Yewura akwaba amanya amani kwan so afei ananom ekọ na wonom akoma Yewura Kotoko hene akwaba se wo ba bedru no betena dwomi o so nyina ma na akwaba nti no sade tie no mo de lie wo mo ekọ ananom fekuo awodo nyina mo nyina translate fekuo awodo nyina translate na mo fa kuma Yewura Kotoko hene na sisi akwaba ja fei na Yewura no mato santene na Yewura de hye so aduru ha ya wo mo so ekoma wo mo Yewura so akwaba nti Yewura Manhyia na no ma de hye so aduru ha no mo a wo mo so ato santene eko na wo mo akoma Kotoko hene akwaba ekochia
na yɛsɛ ɔde hyɛ nko a ɔkɔ aduane nti ade hyɛ no nyinaa nso so saa bere yi wɔn ato santene fɛfɛɛfɛ yɛ a wɔn ɛkɔ akɔkyea yɛwura n'asɛ ti kɔtɔkɔhene na biribiara kama saa bere yi sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ seɛ no yɛwura onua ketewa yɛabɛn Manhyia afei na ɔno nso so duru hanom a wɔkɔ yɛwura tena ase akyire yi na ɔno nso so aba sɛdeɛ ne nua panyin atena ase no yɛabɛn Manhyia onua ketewa afei na ɔno nso so aduru hanom a ɔde ɔdɔ na wɔkɔma ne nua panyin akɔ aba asa ɛna asante amammerɛ ne amanneɛ ne nhyehyɛeɛ esi ɛteɛ nananom nyinaa dodoɔ no a atena ase wɔn abɔ dɔmpem ɛwɔ wɔn atena ase saa baabianafoɔ nanom nso atena ase wura suminya wura kumawu ɛna afei nso kɔ aman wɔn nyinaa nso atumi atena ase kama ya ɛbrɛ pɛm no wɔn bɛkɔ na wɔn akɔma wura akɔ aba kama abɛdwaben Manhyia ɛna ɛkɔ na ɔkɔma wura akɔ aba wakɔkyea no wɔma na adeɛ tɔkye na nyame nso bɛyɛ adom ama adeɛ nso atumi atɔ yie kama sabe bese kɔkɔɔ ɛna wuhu no yɛsi kura bese faso da ɛnam to menya bese kɔkɔɔ ɛno ɛne gonja wɔn na abɛduru hanom a wɔn de ɔdɔ bɛbɔ do gonjafoɔ ɛna saa bere wɔbɛduru nananom na ɛde kyia ɛkɔ nananom ade hyɛ ɛna saa bere yɛwura ade hyɛ ɛna ato santene ayɔkofoɔ ɛna ato santene fɛfɛɛfɛ ya ɔmokɔma yɛwura akɔ aba santene wa nso sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ yɛ no anyɛ ne sɛ ɛnyɛ yie obiara duru ɔno na ɔbɔ ne mu ase ama no akɔ aba de hyɛ no na ɛma akɔ aba kama
ade